Good morning, everybody. Ene ye kwasieda. Ene Sunday morning. Mene wo kasa ewo Awurade tumi mu. One atumfo a ewa asase boye so. Menua abrante. Tie asɛm a meka kyerɛ wo ene. Ɛma waba mu ewo wabrabɔ mu da biara da. Enhwɛ deɛ wonam mu sesia emu wo ho abomfia da. Enhwɛ deɛ nipa ɛbɛka afa ho emma wabrabɔ enkoye basa. Entie nipa anum asɛm emfa nto wabrabɔ so. Emfa wo tetrema enkan kuguo asɛm ento wabrabɔ so. Nipa bebree ne wɔ asase wei so a wanum asɛm ama wo obre. Wutiri mu pɔ ama wabrabɔ ensi wiye. Bi wɔ hɔ a ɔda na adeɛ po nya nkyen no na ɔdwene nea obedi ho. Bi wɔ hɔ awo ho ayɛ dinama no na aka atoɔ sɛ ontimi enwo. Bi wɔ hɔ a ɔsɔrɔ de me bema bi aba makwani mu a na apam me. Me ni bi kɔyɛ adwuma a adwuma ne pagya na ayi me nkoa me kɔ adwuma mu a na ɔmo ayi madi. Sika tɔ me nsɛm a sika ne entimi ngina. Tie me ene anopa yi tena se na sesen wabrabɔ na hunu mistake ewo wabrabɔ mu na correct no. Mame fa de yenye example bi nkyerɛ wo abrabɔ mu. Atamfo a edi wachi ne ɛhye wodene. Ɔmo a ɔmo si ɔmo ama wabrabɔ nye yi ne be hunu wasi ɔmo ti ase. Yosef nuanom tono Yosef. Na babia Yosef ko pie no na oni ani da so. Ensu abrantie no a ne abeye nana ne gina sɛ me Yosef de Awurade aka fa me ho ebebam. Na ebam so ampa. Ma ɔmo tono no ebe hye Yosef nanse. Hene ne se yenku. Hene no ɔse ye de yenku Moses. Na ni ba ne ho so na natamfo na ɔde ɔmo nkunu no. Ɔte ɔne ne fie na ɔno no sponsor no ɛma na aduane di. Ma ne be ye brempɔn wɔ ne tamfo ne fie. David se oni ani da so owura no so da bia na ɔto ayeye ndwom. Na David no a ɔmaame ne ɔpapa de na kɔto sere so ɔmo aporo no ɔbɛyɛ hene ebedi ɔmaame ne ɔpapa ne so ne n'abusua ne so. Anopa mi kasa kyerɛ wo sɛ nea wonam mu biara enye haw ema wo. Nea wonam mu bia ye wo nhyira ema wo ba mu. Na kuru na wonya bi no ma wani na ho na wo benya kunu a ebetima so mu. Akwantuo na wontimi ntu no sɛ na ye Italy ni wo pa Awurade de wo betwam akɔ America, Canada, Australia ama watamfo no ahunu wasi omoti ase. Wadwuma sem no wo benya adwuma maaka 7 na aye 7 of days ni nyina. Hwɛ nipa bebre e de omotetrema aka mkugu ato omo abrabɔ so wutim potim ma be ye hiani. Wanum asɛm etim ma be ye hiani. Kan hyira sengu abrabɔ so enne kwasie na Awurade be hyira wo. Wa waba mabu Awurade mpagya wo. Baabi biara wakoduru a watoba ha. Adagya wo ma Awurade mfa ntoma pa bi mfira wo ne anopa yi na watamfo be si omoti ase. Bre wo ya ye wo mi eye give and take it. Give and take. Give and take ye fa. Force afri atamfo nsem. Hyawo hodene. Na obedi ye 2023. Enkan kugo nto abrabɔ so. Oni ho osi ebebam ampa. Nia nipa no all kan wo se obuwa me afi kyena no pa medidi me fira ntoma pa nene me watete ya kyena de mabrabo besesa Awurade nkan ho na insurance me mram ema wo e wa dom ka se amen.